Yɛmfa no nto dɛm 21 days. Me ne ne nyinaa nna dɛm hɔ 21 days. Ɔkaa sɛ yɛbɔ matena sa 10 days pɛpɛ ɔbɛfiri kurotia aba kurotia. Ɔfiri kurotia, wɔn anyɛ no hwee, ɔbɛduru m'abusuafie hɔ na amanfoɔ kye no de sekan twitwa no sɛ ntwa. Wɔn boo no pɔ, na wɔn buu no so nyinaa awu. Nyansapɔ TV no agye so de ama me sɛ yɛsiane no badwemba kwan so. Yɛn na yɛbɔ mmɔden na yɛtase no ba animdefoɔ ano na afei yɛsiane muo na yɛde gu mmɔnten so ma obiara hu. Nti na da biara na yɛsrɛ wo sɛ, sɛ wobɛto saa a, yɛ a bɔ mmɔden subscribe, sɛ wonyɛeɛ a, yɛ a na woasa ahyɛ, mɛnyɛ pɛsɛmenkominya, menim sɛ wonte saa, na wode w'adwenkyerɛ nso saa de ataato, ɛnyɛ ɛno no, na ayɛ sɛ biribiara atumi atwa kɔrɛɛte wɔ hɔnom. Meda ase. Ɛnnɛ yɛsan asi nkonnwa biom. Yɛnhyɛ aseɛ na yɛnkɔdi nkɔmmɔ na manya ɔbaa fɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛ kɔkɔkɔkɔkɔkɔkɔkɔ ne kɔkɔɔ no taa so sɛ soa duro ngo. Ɔno na nnɛ yɛne no bɛsi nkonnwa yi. Na Kaakumi agyina kɔkuo no anum sɛbiako sɛbiako ntɔ obi nsi turodoo mfa mma toa nti yɛnkɔ m'awuraa no hɔ na afei yɛne no nkɔdi nkɔmmɔ. Ɔbaa hemaa, mɛmo akɔ aba bɛ nyansafoɔ kasafoɔ yi. Yɛ nua. Sɛ wo ho yɛ deɛ. Adom ne mpaebɔ. Yɛde Otwedeampɔn ase. W'adaworoma, wo din de sɛn? Mede Kɔmfoɔ Buroni. Ne din a me papa de too me de Barkisu. Barkisu, ɛdeɛn na ɛka ho? Barkisu Ankra. Ok. Ayɔfoɔ, sɛdeɛ moahu sɛ deɛ ɛrebɔ ba, Aburokuma regu nsrani nea ɛtɔ akyire kuma kɔduru na ɛbɛso abiribire yi nti, yɛanya Kɔmfoɔ Buroni, Barkisu ankasa ɛne yɛne no bɛbɔ nkɔmmɔ. Ɛyɛ nkɔmmɔ bɛn? Yɛanya ne ntee sɛ ɔyɛ ɔbaa kɔmfoɔ a sɛbe ɔkɔm dɛnkyɛm, aboa a ɛyɛ dɛnkyɛm, na ɛtwetwe yɛn aso. Nti na ɛwɔ sɛ yɛtwe pini no na yɛne no bɛdi nkɔmmɔ na yɛgye nkyerɛmu kakra. Ɛno nti ka me ho nkɔmmɔ no bɛyɛ dɛ paa na afei ni yɛmmɔ nwura no yie na yɛnwura no na yɛnye nkyerɛmu. Enti memfrɛ wo sɛn na ɛbɛyɛ wo dɛ? Kɔmfoɔ Buroni, me bosom din ne no. Ɛno na kyerɛ sɛ wode agye din wɔ Ghana ha ne Akyease ha, amanfurom ne ne mpatamu, nyɛ saa? Baabiara, the whole world. Ok, Kɔmfoɔ Buroni firi hene? Kɔmfoɔ Buroni firi Akyease, Bayango na Akyease. Yɛwoo me papa ne maame bɛbɔɔ seseɛ wɔ Accra, Kotobaabi. Ɛhɔ na yɛwoo me, ɛna menyiniiɛ, ɛwoeɛ. Na menyaa 16, menyaa 12 to 6 years no, na medae, mesoo daeɛ. Nya aboterɛ, wo daeɛso no bɛba. Koto baabi, Accra ɛna maame ne wo papa woo wo. Wo maame de sɛn na wo papa de sɛn? Me maame de Sakina, me papa de Isifu, Yusuf. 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 Ɛna ɔfiri Akyease. Sakina ne Yusuf deɛ ɛdeɛ na wɔn firi Akyease? Me papa mfiri Akyease, me papa firi Anwea Kwanta ɛne Bɛgorɔ. Ɛna me maame firi Akyease. Me maame ɔyɛ Mosi ne Asante. Me maame firi kurom ha. Me maame maame, me maame papa na ɛde Kramo baa Asanteman mu ha sei. Ah, ne nti na yɛ sɛ mo mo yɛ Asante Nkramo anaa? Mpatsɔ Asante Nkramo. Saa. Oh, okay. Okay, yɛn nuanom Asantefoɔ no Akramosom no ye wɔn dɛ, nti nɛ no wɔn atu ba na wɔn yɛ Nkramofoɔ no. Me nana bɛma no ma wɔn yɛ Kramo. Okay. From Asuofia akosi Balkese, me nana bɛma no de Kramo baa kuro no nyinaa mu. Wei mfie bɛyɛ sɛ nea ɛka ho asɛm yi. Me maame koraa ne na ne ne maame ne maame na ne papa no wɔ 150 years ansa ɔwɔ me maame o. Nti ɔwɔ me maame nya bɛyɛ 3 years pɛ na papa no firi mu. Na sɛ asɛm a yɛka yi akyɛ. Kyɛ 150 years asɛm. Okay. Ɔmo na ɛde nkramosom no efiri amanfoɔ mu nom ne saa nneɛma no bɛsi akyease adeɛ. Na akɔkora no te Asuofia baabi a ɔhemaa no fie hɔ na na ɔbɔ ne sese a ɔyɛ n'afuo. Okay. Okay. Na ɔyɛ maalam kɛseɛ paa. Okay. Me mate n'abakɔsɛm, me maame nua ka kyerɛ me sɛ baabi owuiɛ no, yɛsie no asi masalakyi wɔ hɔ, ba mabu sɛ ɔmo sɛ ɔmo nkae na ɔmo susua nti ɔmo nkae. Okay. Nti wo nso wobɛwuraa nkramosom no mu? Yɛwoo me too mu. Yɛwoo wo too mu, ɛna asan awuraa mu sɛ wobɛyɛ? Ah, yɛwoo me too mu no deɛ mentumi nsesa, wohu sɛ ayɛ sɛ papa de yɛ Christian, ɛwɔ Christian, deɛ bɛkɔ Christian, agye wanyini. Obi wɔ hɔ nom a ɔyɛ Kristoni nso onyini a ɔsɛ o mɛ mɛ mɛkɔ nkramu. Me deɛ ɛnyɛ me pɛ na mede bɛkɔm yɛ, nti kramu no na meyɛ, mebaa akɔm koraa na mekɔ kramu. Yɛbɛduru akɔm no so. Nti wo nso wobɛfrɛ Nyame de ɔmo ma bɔɔ fam ka Allahu Akbar no. After 27 good years. Okay. Finhyia 27 na ade ɛyɛ nkramu no. 27 good years mpakyɛw ahe. Okay. Nti no ɛberɛ bɛn ɛna ɛduru yɛ a akɔm no ɛhyɛ aseɛ? Ɛma ɔbɛyɛ 6 years. Finhyia 6. 6 years. Okay. Na me hetu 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 mekɔ sukuu nyɛ me hetu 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 ɛna me sɛ mekɔ sukuu Me ma notes ba mantena ase ankyerɛw note da. Mehwɛ topic no pɛ a, meba a, mensua adeɛ gu me tirim. Meyɛ tuatua na mepɛ ntɔkwa. Nti medaeɛ, mesoo daeɛ na me ne m'adamfo bɛfrɛ no Gyifa. Na ase yɛnam baabi. Dzifa Ativu anaa? Daabi, Dzifa ɔnyɛ Ativu. Okay, meka sɛ bi a ɛyi NDC ni ya. Mpakyɛw daabi, daabi, area wɔ Kotobaabi. Nti mesoo daeɛ na ɔyɛ m'adamfo. Mesoo daeɛ na me ne no nam. Yɛayera, yɛakɔpue kwaeɛ kɛseɛ bi mu. Yɛnam ara na ebi afei pue na baabi ayɛ petee te sɛ ha. Na ɛdan no si hɔ round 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 round. Na wohu sɛ papa bi si asese dwam na abɔdwesɛ twi fam. Na ɔbɛyɛ sese ɛna nkwadaa no gu fie hɔ deɛ obiara hyɛ ayi bi na wɔde abɔ wɔn ha danta ɛna wɔn wɔn amo ɛna wɔn tete hɔ. Meduru hɔ na papa no sɛ akwadaa na mehwɛ no ɔno nie. Ɛna papa no tene ne nsa wɔ me sisi na m'ataade nyinaa aworo. Ɔtene sei na dɔsɔ abɔ me, ɔtene sei na bodua kura me. Nti me nso mekura bodua, meyɛɛ sei na kosua aba. Na me kɔm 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 kɔm. Ɔyɛ me sei na me bo atete. Me bo no ayera sɛ akyɛ na mesua. Ɛtete me bo nan, m'akyi nan, me sisi akyi nan, me nsa nan nan nan. Nti no, nti papa no me kɔm ya na mete Allahu Akbar. Na me se, ei Dzifa, Salah tam aso ese mekɔyɛ salah na medwane na ɔmo chase me nti maame na mekɔ sua adepam wɔ hɔ no na saa tam na ɔwɔ fie na mekɔɛ mese ma papa bi kyɛm na ɔde me hyɛ ne table ase na ɔkaa me hyɛɛ dɛm ohun sɛ papa no bi na ɔkaa me hyɛɛ dɛm. Ɔda so a ɔda ɛso no mu meboa. No mu ɔkaa me hyɛɛ dɛm ɛna ɔsɛ papa no nkɔɛ ɔkɔ ano wɔ nti meda hɔ na ma bɛbɔ me Barkisu sɔre na kɔyɛ salah fɔ abɔ. Ei, metumi sɛ ma ɛnɛ daeɛ bi a maso sɛ fie akwadaa bɔne daeɛ bɛ no aso. Yɛabɔ me hyire wɔ daeɛ no mu aba anikan so. Yɛabɔ me hyire wɔ daeɛ no mu aba anikan so. Maame sɛ wei deɛ ɔnte aseɛ ɔnyane me papa. Kwame bɛhwɛ deɛ mehu no yɛ o na maame sɛ daabi dɔm nte aseɛ. Na ɔsusu ho kyerɛ sister panyin bi wɔ akyire hɔ na so ɔwɔ malam bi wɔ top ɔkɔdua bi top yɛmfa me kɔ de me kɔ no so ɛyɛ akɔm. Wɔn pɛ sɛ wɔn bɛfa me akɔ nwura mu. Makɔdi 7 years. Na papa ne maame sɛ wɔn de wɔn mpere kramoni paa deɛ wɔn mpene. Ɛna papa no yɛ rubutu. Rubutu Muslim fo yi na ɛkyerɛ. Wei nyinaa yɛ daeɛ sum anaa yɛfiri mu? Dabi yɛfiri daeɛ no mu. Yɛfiri mu. Yɛfiri sɛ kama mi bɛnyane me. Okay, aha, okay. Obɛnyane me na ɔsɛ ɛna ɛho ayɛ fitaa saa mɛ ɛna mebɔ paada anaa. Na me sɛ sei ne sei na mehu yɛ. Nti ɔhwɛɛ me bo no na ɔsɛ me fie me boa. Nti ohun sɛ atete me bo fresh a mogya no kɔ asɔ na afa me bo ɛne me me nsa akyi. Ɛnyɛ anansesɛm na woreto kyerɛ. Dabi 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 ntwa ntorɔ da. Daeɛso no mu a wokɔhuu papa no a wɔyɛɛ sɛ yie, w'ataadeɛ worɔeɛ, dɔsɔ bɛbɔɔ w'asene, bodua bi koraa, afei kosua bae a yɛbɛ, obi ka kyerɛ wo sɛ Salah time aso kɔ. Dabi metee sɛ ɛkran, Allahu Akbar. Ayi no, ayi no, mɔfidie no rebɔ mu. Okay. Ɛna meka kyerɛ madamfo Gyifa sɛ, wɔn na abɔ sɛ ɛkɔyɛ Salah. Na me papa wanyɛ Salah ɔbɛbɔ nti by force wobɛyɛ Salah. Ɛno na Wo maame bɛnyanee wo a, wotee w'ani na hyire ni bɔ wo. Wo bo a yɛateteɛ no nso no, mogya no nyinaa wɔ hɔ no. Nyane me no, sɛ na ho nyinaa yɛ powder saa. Ɛna me se o, mehwɛɛ me se na ma daeɛ bi a maso. Ɛna mekaa daeɛ no kyerɛɛ no. Ɛna ɔse daeɛ deɛ meboa. Nti ɔhwɛɛ me bo ne yɛatete me bo a mogya no koraa sɔne afa ayɛ tuntum. Ɛna ɔse ah daeɛ wei deɛ mente aseɛ. Na ɔfrɛ me papa, Kwame bɛhwɛ. Nti sister bi wɔ akyire hɔ. Ne maame bɛnya sen no, na ɔfrɛ no na ɛka no so. Ɔwɔ malam bi a ɔkɔ ne nkyɛn wɔ soro nti ɔmo yɛnkɔ ɛwɔ prɛmpɛ soro hɔ. Sɛ malam nso ɔte ase koraa sɛ ɔhwɛ program yi ɔbɛka nokorɛ. Ɛna malam no kyerɛkyerɛ rubutu ma maame dware tɔ odwan ɛkan Koran ɛna gyaeɛ. Menyaa 12 years na ɛsaa baeɛ. Ɛne deɛ daeɛ mu no amma daeɛ mu ɛbaa physical. Na me ne me namfo te hɔ si a mɛte sɛ me n'akyi pɛpɛpɛ na me nsa akyi atete. Physical. Na mekɔka kyerɛ maame sɛ ɛde abayisɛm kura mi dɛ mempɛ saa o. Adɛ kramoni na ɔde abosomsɛm baa me si me sɛ maa na me nso menim abosom. Me kura mehu bosom da. Na maame sɛ okay wate. Ɔsan kɔɔ malam malam so ɔmo yɛ rubutu na ɔde too m'asene te sɛ ɔyɛ. Ɛdeɛn ne rubutu? Rubutu no ɔmo twerɛ koran rubutu eh koran no yɛtwerɛ na yɛtwerɛ a yɛhohoro na ɔmo twerɛ koran aya na wabɔ ne paper na ɔde ahyɛ ntoma mu fitaa mu na ɔde abɔ me sisi nti ɛbɔ me sisi saa na ɔsɛ du tam ɛno abɛyera ɛbɛyera nti menyaa 16 years no ɛna ɛte yerae ɛte yɛ na saa daeɛ na meso yɛ mesa so the same thing saa kɔ hɔ nom biem saa bɔ me hyire saa kɔm yɛ mesɔre ne asa tete me biem same hɔ nom a na maame sɛ wei deɛ ɔnte aseɛ ɔsa kɔ ɔmo ara manam so ɛyɛ nkakra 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 nkurɔfoɔ no bɛkɔ nti ɔde wɔn akyi wɔde bɛka wɔn nti aa week bi a na makɔgye rubutu na mede bi adware ma nom bi na makɔgye bi adware na bɛgyaeɛ nti ɔna me wɔfa yere baa sɛ ɔde me kɔ bale me wɔfa aware ne yere ɔde ne kɔ ba ɔkɔ ɔde me kɔ bale na me hwɛ ɔsɛ me hwɛ ne fɛ nti ɔde me baa bale nti ɔde me baa bale na me so me bɛ bɛ me kurom abɛkyea na ɔsɛ ne mu kurom na me si me ne mu na ɔde me baeɛ ɔde me bɛduu yɛ no na ɔno san yɛ nti me wura me nana dwa ato a me kyerɛ sɛ ei buroni woyɛ dɛ wɔ ha na me si nana me baa ɔfa dɛm yere na ɛde me baa bare kɛse na ɔbɛ mɛtena so ɔsɛ bra ɔma mɛtena abama no so sɛ tete wɔn tena abama so ɛna ɔsɛ. Bacho ɛɛ eh, bama no veranda asɛm ne yɛreka yi ɛne yɛfrɛ no sɛ bama ɔn sɛ yɛsi fie a tɔ da yɛtumi yɛ bi wɔ anim baabi kakraa bi bi tena so ne adeɛ ɛno ɛne bama. Ɛna mbɛtena abama no so na ɔsɛ. Kius, mese Nana, ɔse kɔpɛ kasɛt bra na menka kurom abakɔsɛm nkyerɛ wo na daakye wobɛkɔm. Na mese ah Nana gya atoa, me mɛkɔm sɛn? Na sɛ deɛ wo maame aka, wo maame abɛka ne nyinaa, deɛ ɛsi nyinaa akyerɛ yɛn, na ɛyɛ nokorɛ. Wo nana na ɛkɔpɛɛ ba wɔ nsuo mu, nti wobɛyɛ deɛn a wobɛkɔm, wofi asuo abena ba, nti na wo tiri nwi yɛ kɔkɔɔ no, ɛna nti yɛfrɛ wo buroni no. Nyaboterɛ, wo nana bɛn asɛm na ne wɔɔka yi? Me maame maame. Okay, wo maame maame. Na sɛ wo nana nka nso a? Nana ka nso, ne maame maame, na ɔdi awomewuo. Ɔwɔ mmiɛnsa, ne nyinaa wuiɛ. Nti esi ɔkɔ ɔtwam a, ɔtira akransa, akransa ne asuabena no bom. Na wasɛ bia no, nana ma me ba wae, na mɛyɛ mmɔbɔ, ma me baako koraa. na nsuo yi deda? Ɛda ha. Okay, akransa. Akransa. Ɛne asuabena. Ɛtene bom. Ɛwɔ akyease ha. Ɛwɔ akyease yi ara. Ɔdu hɔ a, na wate anwono mu no bi na ɔde asa na wanom. Oh asuo ma me ba wa na mɛ mmɔbɔ. Akwadaa ketewa makɔ awoɔ. Madi awu mewoo saa mmiɛnsa afei ba no bi bi koraa mma ma me ba. Ɔretwa mu a no ɔkra ɔtra nsuo no yɛbɔ tra ɔtra ɔba a ɔnom ɔkɔ a ɔka. Ne nana asuo no so amfa ba no amma me nana. Nya aboterɛ me ba. Ɔse anwono mo ɛno nso ayɛ wo nyaa kakra a woteɛ ɛnyɛ mmo asɛm na wɔka ɛyɛ ahaban a yɛde kyekyere nkyɛkyerɛ ano ne din paa no no anwono mo Ɛno ho asɛm na wɔka nti, sɛ wote na ɛtwe w'asom na ayɛ wo bebree a, ɛno ara na makyerɛ mu no. Yɛnkɔ a. Nti no, me nana nso da bi ɔkɔ afuom bi a ɔka bere no deɛ ɔmo nkɔ afuom sɛ sua bere ntumi ntra no. Nti ɛsɛ maalam bi kremoni bi wɔ Asuofia Akyɛnse junction no so wɔyɛ adeɛ paa. Na ɔnkɔ hunu hwɛ sɛ obetumi sɛ ɔno deɛ ɔnkɔ kremoni bi hɔ. Ɔno ɔyɛ ne sala, nyame ma ne ba. Nti wɔn ara na ɛsɛ ɔkɔɔ hɔ. Ɔne ne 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 maame no kɔɔ hɔ. Na me nana no yɛ abaayewa, me nana wɔfa no abaayewa, na me nana no yɛ abaayewa. Wɔn kɔɔeɛ no, na ɔse o, me ba ba yi, ɔkɔ awale, ɔwɔ a na ɔdi me hɔ, ɔse na nka mɛwale no, me mɛwale no deɛ a, ɔbɛnya ba. Na me na maame, me nana hwɛ abaayewa a wasi so, na ɔhwɛ akɔkora a wanyini bebrebe sɛ ɔbɛwale no, nti ɔpene ɔne no wale. Wɔn woo me maame pɛ. Wɔn woo me maame no, ɛsɛ ɔnyini kakraa bi. Me wɔfa yi na ɛtetee me maame, ɔne me nana na na ɛte. Wɔn woo no kakra a ɔnyini kakra no na papa no firi mu. Nti ɔne ne maame nua ɛna me wɔfa yi maame ɛna ɛtee me maame na ɔhwɛɛ me. Okay, na kyerɛ sɛ akɔm no a anaasɛ daeɛso no a wɔresoso no a aba no a ɛpɛ sɛ akɔm no fa wo no, ɛfiri deɛ ɛfire? Ɛyɛ wo nana nka nso a ɛbaa ne wo nua a. Ɛnyɛ me nana nka nso, me nana ankasa, me maame maame. Menim, saa na yɛka no, wo maame maame, ne nana nka nso ara ne wo. Saa o. Wo maame maame ne nana nka nso ara na ɛne wo saa. Nti no ne wɔnya bie na ɔkɔgyeeɛ no kyerɛ sɛ akɔyɛ sɛ biribi a abɛdua fie hɔ. Asuo no kɔ wamma ne ba no, wamfa ba no koraa amma no. Nti me nana no kɔwaree Kramoni panyin a waben ɛna ɔne no woo me maame pɛ. Ah, okay. Na sɛ asuo no a na wo nana no repɛ sɛ ɔbɛnya ba wɔ mu no, wannya. Akyire ɔkɔfaa Kramoni a waben paa. Ɛno na ɔma ɔne no wo baako pɛ. Mpakyɛw, ae. Okay, yɛntoa so ɛ. Nti abɛpue mu sɛ yɛ saa anammɔn no nti na ama sɛ ɛba. Yɛnkɔ. Nti me nana gyaatoa no ka kyerɛɛ me sɛ, me nana kɔpɛɛ ba no wanya no, na ɛsɛ ɔpɛ sɛ me maame na ɛwo me, nti na wamma me me nana anwo me no. Ɛhɛn, nti nyɛ sɛ nka me nana na ɛbɛwo me, but me nana annya anwo me. Nti me maame nso, me na metɔ so ne mma so nnan. Nti me na ɔbɛwoo me. Ɛsɛ ɔwoo me too hɔ ara na me nana no, yɛfrɛ no Mmerɛyɛm, Maame Eli. Ɔse, ah, me nana yi na aba yi, Asuabena ba na aba no. Sɛ me ti nwi kɔkɔkɔkɔkɔkɔkɔ, me ma dye wei, ma dye no black. Ti nwi kɔkɔkɔkɔkɔ sɛ me suabena, nti ɛsɛ sɛ ɔgyegye me so paa. Na ɛse me, Na mepɛ tɔfɛ no makɔ nana mede ma me sika na medwa me atiritim na me nana nso pɛ m'asɛm na me nana wankyɛ me a mehu no papa asɛm a wɔka nyinaa menkae sɛ na mesua ɛna me nana de firi mu nti ansa na akɔm bɛka me no na ɛfiri sɛ me nana kɔsrɛ ba ɛwɔ asuabena hɔ ɛno nti na ma akɔm bɛdua m'abusua mu no ba me fie bosom sɛ nyɛ me fie bosom ɛna ɛkaa me ɛyɛ asuo na ɛfaa me. Nti ne korakora no yɛhu sɛ nti ɛne deɛ ɛfire nti afei deɛ saa nneɛma no bɛbɛɛba wo so. Mokɔɔ Mallam no hɔ no, anaasɛ wo nana akye wo atena ase aka saa abakwasɛm wei nyinaa akyerɛ wo? Anammɔntuo no, ɛkɔsii sɛn bio? Anammɔntuo no deɛ, me maame nso wɔmpene ma menyɛ kɔmfoɔ. Nti wɔn ampene. Wo maame ne wo papa nyinaa? Obia, me papa koraa deɛ, ɛɛ, ɔmpɛ koraa, ɔkyiri koraa. Na Kramoni bɔ ɔde nti bɔɔ yɛ Allahu Akbar no deɛ. Ɔte koraa na ne bo afu, ɔmpɛ koraa. Nti ɛdidi nnidi mu na aba afei deɛ mehu papa no physical. Nti mebɛnyaa 18 years a mebɛfaa bɛrima no, mekɔ baabi a na ɔdi m'akyi. Mehu no, me ne no nante physical ase, yɛbɔ nkɔmmɔ physical. Adɛn nti na wonyaa 18 years wofaa bɛrima? Woyɛ nipa dasani nko ara deɛ, atenka no wobɛte. Na sɛ saa atɛm na atenka no ano ɔden. Daabi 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 daabi. Sɛ obi a ɛyɛ bi nti so kɔyɛ bi ahwɛ. Nti no 18 years afei deɛ ɛpono no ani ahi ahini wabu tohwe no wonyɛ virgin biom yɛkɔ anim ɛɛ akɔm no ahyɛ aseɛ ankasa anaa anaa saa atɛm no nhyɛ aseɛ. Nhyɛ aseɛ na me nana gya ato aka kyerɛ me sɛ kasa no nyɛ ka kyerɛ me sɛ. Ansa na mɛkɔ, mɛwo baako, mewo baako a mɛkɔm. Me nana gyaa toa no ka kyerɛ me. Bae so me nana no awu dadaada. Ɛno no yɛ saa atɛm a wɔde wo tena ase a wɔkyerɛ wo sɛ ɛyɛ sei ne sei ne sei nti na ama saa nneɛma no hu. Ɔna kyerɛ me sɛ me nana na kɔ, me maame de wanka, me maame ɔnka o, me maame de ɔyɛ secret ɔnka. Me nana gyaa toa na kyerɛkyerɛ me mu sɛ Wo nana mmerɛɛ me na ɛkɔpɛɛ ba wɔ nsuo mu nti na waba no, nti woyɛ dɛn a wobɛkɔm? Nti me menim sɛ wobɛkɔm. Gye sɛ wo, na mmom gye sɛ ɔwo ansa. Gye sɛ mewo ansa. Enti wonnye nni sɛ saa asɛm no a wo nana no kaeɛ sɛ gye sɛ wowo ansa no, ɛna ɛmaa wotutuu mmirika ara sɛ neɛ wonkɔka bi nhwɛ yi? Akɔm koraa mennim ade korɔ. Okay. Yɛaka but menhuu bi da. Nti mennim ade korɔ a yɛfrɛ no akɔm. But wokɔsi so no akɔnyem deɛ me maame ka ne sɛ yɛfie yɛnyi nyinsɛn ngu. Nti makɔnyem a, Mɛtumi akɔyi agu? Mentumi nyi ngu. Nti mekɔ nyem yɛ no, na meba ne papa so wɔ university level 400. Ɔse nka menkɔyi ngu, na mese daabi, mentumi nyɛ saa. Ɛfie yɛse yɛnyi nyinsɛn ngu, ɛna mede bɛwoeɛ. Na kasa no nyɛ mu no, na motia no di m'akyi saa, mebɛnyem yɛ pɛ na ɔsan yɛ. Mekɔ me boy, wɔtumi ka sɛ ɔbɛkɔ akɔto ɔbaa sei. Nti mekaa sɛ wɔmfiri sɛ mɛbayifoɔ. So na mete nne. Wobɛtumi ne adi nkɔmmɔ sei, metie so menni hɔ, na medi nkɔmmɔ wɔ baabi foforɔ. Maame bisa me sɛ wowɔ bayifoɔ anaa? Mesɛ dabi menyɛ bayifoɔ. Na sei ne sei na wɔn ngye ndi. Ɛsɛ me nko ara na mehunu. Ɛsɛ baako kuo akɔhunu. Ɔdansefoɔ wɔ he? Ahaa. Nti mebɛwoo yɛ akyire no, menyam yɛ no, meda dɛm na ɔbaa wɔ ɔpie ɔwɔ no, wampie physical, ɔpie ɔwɔ no sɛ shadow ɛna ɔyɛɛ me sei. Ah, ɛnyɛ Kumawood sini na woyɛ twa yi? Dabi dabi dabi, mentwa ntorɔ da. Mete bosom no anim, bosom kɛseɛ na mete ho no, ɔmpɛ ntorɔ. Mete bosom kɛseɛ ho, ɔmpɛ ntorɔ. Ɔyɛ me bye bye, shadow no ɔbaa ma manhu no bio nti ade kye na meka kyerɛ m'akyiri ba Mariam sɛ, Ee Mariam, sei na mehu yi o. Na mekyerɛ sɛ menhu no biem, manhu no biem bɛsi nnɛ. Manhu no biem. Wei me ɔbɛyi ne ho adi akyerɛ me koraa agye dayem na ɔyi ne ho adi kyerɛ me sɛ ɔyi ne physical ehu paa. Ɛna saa motia na mehu nyɛ ɔna ɛfaa me o. Ɛyɛ ne mma na ɔsomaa wɔ mu. Okay. Nti wowieɛ no, afei di bɛyɛ sɛ ansa na kɔm no ɛreba paa? Mewieɛ no, na mehyɛ nails. Nti ɛma nkwadaa bɛyɛ 12. Mete hɔ a wobɛyɛ adwuma nti motumi funa me ne wakɔntɔka mapɔn sɛ menyɛ adwuma bi na mapaake me ho na mekɔ. Ɛsɛ wohyehyɛ mmɔwerɛ, ɛno ne adwuma akyire wokɔsuaeɛ, ɛne ani. No. Okay. Mankɔsua, me ara na mansua da. Me ara me start a na meyɛ. Wei sɛ me ara na me fixe m'adeɛ. Me starte yɛ a na meyɛ. Mansua da, Nyame de kyɛɛ me, ɛyɛ m'akyɛdeɛ, ɛyɛ me gift a ɛde maa me. Nti ma nkwadaa afei meyɛ adwuma no a, mekra sɛ meyɛ powder asa mekɔ makɔla kɔtɔ nɔɔma a, medu agya ha yɛba hɔ nom a, ɛyɛ me sɛ si fam, si fam, si fam ne kɔgyina dua no. Mɛsi fam no mede me nsa akɔsɔ dua mu. Mɛsɔ dua no mu saa agya abɔ nonsia. Abɔ nonsia. Yɛbɛfrɛ me phone saa sɛ nkurɔfoɔ wɔ m'akyi menkɔ. Mmɔ nonsia menkɔɔɛ. Na mabɛka kyerɛ maame. Na obiara ka me a, efie hɔ, wonya aso. Tɔkwa. Me maame mo, berɛ a wɔabrɛ ne me maame mu nyinaa yɛaka wɔ fie hɔ. Ana ma man bi so yɛ Krishna, wɔfrɛ no Bra Yaw. Ɔna ɛma me kɔmyɛ. Na maame kɔka kyerɛ no sɛ na maame, akɔm sɛ akɔm ɔba no so sɛ yɛaka na me deɛ kramoni deɛ mempene. Na ɔsɛ daabi daabi. Maame, baabi adu no, ayɛ ayɛ ne dam o. Ɔfa no ɔba no ba me ne no kɔeɛ. Me no so kakrakra wɔka biribi a mentie, me ne bra no kɔ antɔkwa. Aduru a ɔde ma me no kɔ, me sɛ me ne nom. Ɔsɛ daabi ɛnyɛ saa. Ɔkorɔkorɔ me de me tena ase, korɔkorɔ me ara na makoma tɔɔ me mu sɛ Kiw, seesei wanyini. 27, 28, sɛ onya akwadaa. Nti ɛno mɛsɛ no ntumi maame nhwɛ ma wɔmmɔ dam o. Nti me ne wo maame ka sɛ ɔkɔ tete hɔ, mesɛ me deɛ akɔm paa deɛ menkɔm. Na ɔka kyerɛ me maame sɛ akɔm ɛyi ɛdam yareɛ ɔntwi so baako ɛne ewuo. Na maame sɛ ɔmpɛ mu bi na sɛ maame ɔkɔ tete na kɔm. Na maame sɛ ɔno nso onim kɔmfoɔ bi na sɛ fa no kɔ no kurom na n'abusua panyin nkɔbɔ mpaeɛ wɔ nsuo mu ɔma no. Mebaa m'abusua panyin bɛn kremoni bɛn ɔnkɔ. Na maame wei maame se man bi wɔ kurom a ɔyɛ kɔmfoɔ nti yɛnkɔhu no. Sɛ maa no mpo nyɛ kɔmfoɔ. Yɛfrɛ no Yabɛɛfi mɛbɔ ne din ɔte ano ate. Yɛfrɛ no Yabɛɛfi wɔ kurom ha. Yɛfrɛ no Yabɛɛfi. Na ɔde yɛkɔ ɔgye yɛn nkokɔ mmiɛnsa, hyinapo mmiɛnsa. 17 years ago hyinapo mmiɛnsa, nkokɔ mmiɛnsa, 2.5. Tata no wanya mfie bɛyɛ sɛn? 28 years mu, 27, 26, 27 mu. Ɛna ɛmɛ sɛ 26 years. Ɛna ɛkɔɛ papa ne me kɔgyina nsuo mu na ɔwɔ ma nkyene me na papa yi me mu papa na tete mɔma so sɛ papa yi nyɛ kɔnfoɔ ɔsɛ ɔpa afiri me so sɛ papa yi boa azan na na ɔyɛ me na yɛgu nsa wie ɔde me baa ne fie waboro se pam 2.5 na ɔgye sata na yɛ sika o gye sika yi ɔfa bread piam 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 ɔte me kɛseɛ o na watwa me ti nwi na wɔde sidi afa mu na wahye na ɔde agye mu mapae nkɔ mapae sɛ na ɔboa bɛdu fie no bɛdu fie na akɔm no ankasa sii fam ɛna kirikirikiri me nwa nwi gigigigigigi na ɔnkasa gidi na mede fie a ɛfɔ mu hu deɛ ɔmo nyɛ na obi sɛ mofa nsuo ngu no so monyɛ ne sei na sɛ de nsuo gu me so ara na ɛsɛ medae. M'ani te na wei papa ka kyerɛ no sɛ, ɔka kyerɛ me maame, me nua bɛrima no ka kyerɛ no sɛ, maame sɛ, ne papa sɛ, Nana Agyeman, deɛ ɛyɛ yi deɛ, akora yi so maame nia, ano ɔden, maame yi so kɔ. Yɛmpɛ kɔmfoɔ bi ne yɛmfa nkɔ no, ɔse, wonni kɔmfoɔ bi a, ɛna Kwaku yere na ɔne no wɔ bare kɛse, ne yɛnkɔhu no. Ne yɛkɔhu Kwaku, Kwaku se, som da ne yɛkɔ, Ukuada. Ukuada wɔde me kɔe. Yɛdu yɛ maame no sɛ, ei, na nipa bebrebe sei. Ɛsɛ sɛ ɔyɛ kɔmfo baa anaa? Kɔmfo baa bare kɛse na na sɛ wɔwɔ firi mu. Nyankopɔn fa ne baabi ne kra nsie. Ɔsɛ nipa bebrebe sei. Maame sɛ sɛ yɛ mmiɛnsa pɛ o, ɔsɛ amo dɔɔso sɛ wonni ne amotia ne abosom edi mo akyi abɛfie a. Ɛna wɔde me tena asese dwa so. Fitaa yɛabɔ ne hyire. Nduru hɔ, obiara te nipa bɛyɛ five tete hɔ, yɛtete wɔn akɔm, wɔn ahyɛ white, ne wei wosɛm sɛ, fini mi suro, maame mi sɛ tumi de mi suro, den nie, na ebi pinte su, mi si maame sɛ tumi suro, maame sɛ tumi suro, ɔsɛ suro dɛn, na kɔnfɔ no sɛ mi nsuro, fini ma kɔn ɛbɔ sei, ɔsɛ mo fa no kɔ tena abɔnten. Na kyerɛ sɛ mepɛ sɛ yɛyɛ nneɛma yi, na sɛ ɛhɔ na wokɔ wokɔ akɔm school. Ah, manwie. Ɛy, wo nso kɔ sukuu bi a wonwie. Na ɛde asɛm koraa ni. Na sɛ akɔm sukuu no nso no, woansa antene ho ankɔ anwie. Manwie, sɛ menkasa nwie. Me, me, yɛpɛ sɛ yɛkeka ha. Manwie nti no, maame na bɛkyerɛ bosom korɔ. Ɔkɔte, ɔma, kyerɛ me no kɔte aban bɛsɔ m'apampam. Ɛna ɛsɛ na mekɔm sa dɛnkyɛm wɔ inside hɔ. Ɛna kukuru ɛsɛ kosua wɔ nyame kɛni abosom tu ne nyina gu yi. Tɛte me no so maame ka sɛ, ei, monya bosom kɛse, obosom ne dɛnkyɛm ne onini. Okay, na sɛ saa tam a wonenam yɛ nyinaa no, na wonnya nhu bosom korɔ. Yɛnim ade korɔ, daabi, yɛnim ade korɔ. Motia na na mehu. Maame yɛ ɔbare kɛse no, ɔno na ne kyeame kɔte ahaban ma ɔde bɛsɔɔ wo a, akyire no ohuu sɛ ɛyɛ dɛnkyɛm. Kyɛm, ɛyɛ dɛnkyɛm. Ɛna ɔka sɛ, ei, ɛyɛ mɛsuo nua o, ɔyɛ dɛnkyɛm ne onini, wei deɛ mobɛdi sika papa, maame montete no. Ɛna ɔsɛ ɔmaame so ɔmpene o, ɔsɛ wo ne ɔmaame nkɔkasa. Nti abaayewa, wo ne bibi kɔ, mema wo naawɔtwe mmienu, na kɔ boa wɔn bra mengye wo sika mɛtete wo afa saa na maame no ka kyerɛ me ɛna mekɔɔe mekɔbɔ maame amane nti ɔma me aduro nomyɛ ɛma me mɔtɔ nomyɛ nti krakrakrakra no ɛbaa fam mesa kɔyɛɛ m'adwuma kakra nti menyaa 3 weeks nya na mema one month na ɛsa kaa no ho ɛna maame de me tena kam fi na ɔde me baeɛ na ɛde me kɔɔ maame no hɔ na mekɔtena hɔ no nti weekend na maba weekend bia na maba fie Nti mete maame no hɔ na meyɛ sport. Ɔwɔ ɔbie bɛyɛ bi aba bia me na mete bi aba. Ɔse metena bi aba no yɛtɔ. Na me me abaayaa. Picture no kɔ meyɛ akyerɛ me abaayaa. Nti yɛtɔ fɛ mete hɔ one year maame no fa me nto aduro mu da. Wɔn sɛ mete hɔ. Som da koraa na meyɛ meyɛ sport. Ɛnna ma wofiri hɔ no. Na ma mefiri hɔ no. Nti wofiri hɔ no wosan kɔ hene bi. Ɔno ara n'adamfo hɔ na mekɔɔ yi. Menim Kumase. Ɔbaa anaa bɛrima? Ɔyɛ bɛrima Benini. Menim Kumasi, yɛde me kɔ agorɔ a, na magye akɔmfoɔ maamefoɔ no nɔma sɛ mɛbɔ wɔn hɔ. Mɛduru na nɔma no ayera. Menim Kumasi, nti menim baabi a mefa a mekɔ tete akɔm. Mepɛ sɛ mekɔ baabi, menhu baabi a mekɔ. Nti mapa bi baa hɔ nom, ɛbɛnii ni. Na me madam frɛ me, Kɔmfoɔ, mese maame bi, ɔse bra bra bra, wo kurom ni ni o, wo ne no nka ahona. Ɛna me starte sɛ me ne no ka, na ɔbusaa me sɛ, ɛde mato aduro, mese dɛn ne aduro? Wo saa te ahona kasa? Mete paa. Ɛfa a? Mafonyui. Duka mo no tua. Na deɛ aka na mekaeɛ no. Na ɔme ne kaa wɔn kasa no. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ, mato mi si dɛ ne aduro. Ɔsɛ de wato aduro mi si dɛ ne aduro. Si wondwale mi si dɛ bi. Yɛntetew mi si dɛ bi. Ah, ɛna ɔnya mi si menya ahwɛ ɔsɛ dɛ bi na wontumi ntetew. Hwɛ maame no sɔre a. Esi a ɔte a megye wo nɔma ɔbɛhu. Ɔsɔre a mɛyɛ sɛ deɛ yɛkɔ yɛkɔ hotel nim. Maame no wɔ guest house ofie hɔ. Yɛkɔ mɛhyɛ dɛ pia sɛ mɛtɔ adeɛ mɛtɔ jot na made wo nɔma ma papa na ɔbɛgye me nɔma. Na ɔfrɛɛ me. Nti da no yɛkɔ agorɔ. Meka ne sɛ, mabu me nsa so na meboa o. Nti merekɔ me fie na mebaa ha. Mebu me nsa a meba. Nti mebaa pɛ na meboa. Mɛka kyerɛ me maame asetu. Ɛna meka kyerɛ me nua yi maame ne yɛn nyinaa yɛkɔɔ. Ɛna wofiri hɔ ɛna wokɔɔ saa papa Benin. Wo sɛ ɔyɛ Benin. Ɔno nso ɔbare kɛse hɔ a. Ɔno ɔbare kɛse Zongo. Okay. Nti ɛhɔ na ɔno nso kɔtetee woɔ. Ɔna tetee me bɔɔ m'atenaseɛ. Wokɔɔ sukuu no kɔsua wiee ɛwɔ akɔm no mu. Wofiri hɔ na wabɛhyɛ aseɛ sɛn? Mefiri hɔ na ɔbɛbɔɔ m'atenaseɛ. Ɛwɔ ɛhene? Akyease kurom, ɔbɔ m'atenase wɔ dwom ha. Akyease kurom, yɛbɔ m'atenase ma amansan nyinaa hu yɛ. Bɔ m'atenase ma yɛbɔ m'atenase 2010 ɛɛ 21 May 21 May. Kotoni abosom da ne to so 21. Okay, mfinhyia 2020 ne du no. Ɛwɔ market hɔ nom. Ah, nti obi ahu sɛ yɛbɔ m'atenase. Na afei deɛ 2010 ne ba na wahyɛ ase a wakɔ mu gidigidigidi. Ɛna papa no so maa m'abosom paa. Menkotu bosom wɔ baabi ada. Ɔmaa me abrafoɔ mu tirim ɔden tɔnda yi bi a yɛfrɛ gya firi mu ba. Ɔmaa me abosom mu tirim ɔden paa. Afei ɛkɔbaa ne sɛe ɛna mebaa fie a mabɛhu sɛ tank ɛho koraa ho na ahwɛfoɔ yɛte ho yi yɛmmra no so nkɔmmɔ no ɛbɛ awie yɛ ano no yɛbɛhu sɛ tank yɛka tank a. Sɛ obi resi fie a, wɔtumi hyehyɛ blocks na wɔasemɛnte mu na wɔde nsuo gu mu no nea ɛkɔgu mu. Biribi saa na wei no teɛ. Na wei no so kakra, yɛde nkyɛnsee akata so ne ade, nnua bi sisisisi ho ne ade a. Yɛbisaa yɛ no, yɛse dɛn nkyɛm na ɛda mu? Aberewa. Yes. Ɛte saa? Ɛyɛ nokorɛ. Adeɛ a mete mu yi, dɛn nkyɛm na ɛda mu? Ɛyɛ nokorɛ. Ne ba anaa ne maame anaa ne papa? Papa no ankasa pɛɛ mu, akokodu so no apɛɛ mu. Ɛsɛ ɔso paa. Warrior, ɔso paa. Metumi de m'ani ahunu. Metumi de n'ani ɔda hɔ. Ba ɔda tank no nkɔm nti ɔyɛ ne ho kotoa, ba opie anadwo amanfoɔ hu no deɛ a, wɔn sɛ ɔte sɛ trailer. Wɔn a wɔtwam ha anadwo one bi wɔn hu no bi, wɔn sɛ ɔda kwan ano, ɔte sɛ trailer. Ah, na sɛ opie anadwo? Opie anadwo. Amanfoɔ hu no paa. Nti dɛn nti mokɔkyee no nsuo mu na ade no bɛtoo mu anaa? Mepakyɛw daabi. Ofi he na ɛbɛdaa ha? Ɛyɛ me nsuo na ofi nsuo mu. Deɛ ɛba deɛ nkyɛn baeɛ ne deɛ nti a dɛnkyɛm baeɛ ne sɛ mewɔ akɔmteteɛ no yɛba abɛdi woba bɛkyerɛ bosom no sɛ woakɔfa bɛrima a ɛbɛyi ho akyerɛ no womfa bɛrima a ne asa de wɔkɔ wafa bɛrima a bosom bɛbɔ wo dɛm anaasɛ deɛ ɔpɛ no ɔde ayɛ wo ɛde mɛgye bɛbɔ ma tena aseɛ no ɛne yɛkɔ wɔakɔkye bosom no ato yaawa mu bosom yɛkyere ɛto yaawa mu Ɛna ɔse ɔno nkyene na bosom no si wɔ nsuo mu hɔ na ɔse yɛntwere no nto yaawa mu ɔno ɔbɛba physical efisɛ kɔmfoɔ wɔ ni akɔm no ɔmo nte aseɛ sɛ yɛato no nkran tete no nkran na ɔno na asuo wei abɛfa obi asuo no so ɔmfa obiara da na ɔbɛfa kɔmfoɔ bɔ no deɛ ɔmo nte aseɛ nti no ɔmo nim sɛ saa asuo no pɛ so na ɛdɛ nkyɛm na ɔnim nti ɔno ɔbɛba physical nti masa sɛ ɔdu asɛm ɔnte bi da ɔkɔfrɛ ne masa firi bani ba yɛbɛyɛ yɛntumi ankyere Yɛtwaa nnwan bɛyɛ nsia, yɛantumi ankyere no, so ɔbɛba physical. Ampa ni ampa ara, ɔbaa physical. Ɔkaa sɛ yɛbɔ matena sa ten days pɛpɛ, ɔbɛfiri kurotia aba kurotia. Ɔfiri kurotia, wɔn anyɛ no hwee, ɔbɛduru m'abusua fie hɔ na amanfoɔ kyere no de sekan twitwa no sɛ ntwa. Wɔn boo no pɔ, na wɔn boo no so nyinaa awu. Ɛɛ, abakɔsɛm wɔ me nua no nie. Wɔn bo nyinaa awu. Wɔn bo no nyinaa awu. Nti me wɔfa bi yɛfrɛ no Yusufu, ne yere na ɛbɛka kyerɛ me sɛ, Nana, sɛdeɛ nnipa awu no, mesrɛ kɔsrɛ suo na wɔntwa so no hu mmɔbɔ na nnipa ɛkɔ dodo. Ɛna ampa mekɔɔ kɔtwaa adwan kɔyɛɛ amammerɛ wɔ nsuo mu ɛna ɛgyaeɛ. Nti ɛyɛɛ dɛn na ɔbɛdaa wo fie ha tank yi mu? Ɔno ara na ɛbaeɛ. Ɛnyɛ ɔno na akɔkyee no bɛtoo mu? Dabi, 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 dabi. Sɛ wasan aba yi, ne ba Kwaku aberantɛ koraa san aba nansa yi. Nti wotenaa aseɛ no no, bɔɔ w'atenaseɛ a wohyɛɛ akɔm no ase no, ɛdii berɛ bɛn na wohuu sɛ afei deɛ dɛnkyɛm yi wɔ fie ha? Yɛbɛbɔ atenase no, bosom no sii wɔ dwom, ɔse ten days ɔno ankasa bɛba. Nti yɛnkyere no wɔ yaawa mu. Nti hefa na bɛbugu ne so bɛbɔ mpaeɛ, bɛyi apaeɛ, ɔbɛba. Nti ten days pɛpɛpɛ na ɔbaeɛ. Ten days na ampa ho ɔbaeɛ, time ɔhyɛɛ 10 o'clock, 10 o'clock pɛpɛ na ɔbaeɛ. Na ɔka sɛ ɔba na me werɛ fi. Nti wɔn na ɔbɛfrɛ me sɛ na obi obi menim no sɛ mpakyɛ kɔkɔkɔkɔ ɛne ntwa wɔ yi. Kɔmfoɔ no yɛbɔɔ ne fa no ɔka sɛ nkyɛn ne nkyɛn no abɔ wo na ɔbɛfrɛ yɛn ampa. A na ɛsɛ bosom no sii fam. Ne yɛka gu nsa na ɔbɛ gu nsa na ɔba na ɔbɛda. Ɛna ɔsii yɛ na ɔse yɛmfa no nto dɛm 21 days. Me ne ne nyinaa na dɛm 21 days. Ansa na yɛbɛyɛ dan a yɛdan ama no adam. Nti wo ne aboa dɛnkyɛm no physical wode w'ani hu no? Physical nkurɔfoɔ ba bɛkyea no ɔkyea no ɔpagya ne nsa na wakyea wo. Wo na gyina hɔ musa no. Ɛyɛ adeɛ a ɛda kurom ha o, ɛnyɛ ntorɔ sɛm na metwa, mentwa ntorɔ. Yɛwie a ɛbɛsi abɔnten ayɛ survey. Ɛma wo ne no daa dan mu nnafua sɛn? 21 days. Nnawɔtwe mmiɛnsa. 21 days. Na wansuro? Na first day na ɛkɔda na mesuro nti no, ɔno da sei na mebɛtena kwan no ano na mawoso me ho sei. Mesi metumi nna na maame nso maame aba hɔ, maame nso tu me nua yi baa no ɔse nana ɛbɛyɛ den o, mesi nana ehu o, ade kye no wawe me ɔse wodeɛ yɛnhwɛ deɛ ɛbɛsi. Nti wɔn nyinaa so ntumi nna kakra ma bɛbi sɛ meda hɔ a na mete hɔ. Afei deɛ mete hɔ a mehwɛ a mafe mada. Ɛna wohwɛ a mada, mete bɛ na ɔda me nkyɛn. Na me yam hye me na mesɔre na mesan kɔhyɛ sei. Mete hɔ a na masan ada na maba na maba da me afei deɛ afei mesɛ kɛtɛ na mada. Afei from 2 days 3 days mesɛ kɛtɛ na mada. Nti anɔpa biara na yɛhwie nsuo agu ne ho. Pɛ biara na yɛhwie nsuo agu. Ɛwɔ dɛm hɔ a. Dɛm hɔ a. Pɛ bi hwɛ nsuo 21 wɔn di biribiara da. Enim deɛ ɔbɛdi. Enim deɛ ɔbɛdi masa se sɛ ebi si ɛma ne nwa, ebi si ɛma ne nam, ebi si yɛbi biribiara ma ne ma na akokɔ ɔnfa, ɛma ne biribiara ɔnfa 21 days. Nti ɛno akyire no na mobɛbɔɔ saa mobɛbɔɔ tank yi. 21 ɔnyaa 17 14 days no ɛna ɔsane yɛ ɛna ɔse yɛnyɛ tank ma no yɛnyɛ baabi a nsuo wɔ baabi a nsuo ni sɛ nyɛ da bi a na ɔhyɛ nsuo mu ɔwɔ da a ɔwɔ nsuo mu ɔwɔ da a ɔnni nsuo mu ɛna ɛbɛyɛɛ na ɔno akyerɛ sɛ ɛnyɛ wa na ɛyɛɛ ɛna ɛfrɛ no ɛgu nsa na ɛfrɛ no aa ɛna ɛfrɛ no yɛde adeɛ dua too ha na ɔforo yi na ɔbɛ ɔdaa mu ansa de kantankantan no bɛbɔ so. Sese wɔ dɛm. Mpakyɛ ɔdɛm. Sese ɛ. Mpakyɛ ɔhan ɔdɛm obetumi akɔhwɛ no. Wow. Ɔdɛm. Ɔnyɛ me hwee. Mpakyɛ sɛ ɔdɛm yɛ da ɔdeɛ da so. Nti nana ɛbaa ne sɛn tank deɛ sɛ menim sɛ mode blocks na ɛtoeɛ na nnua no nso mo ana mohyɛɛ da na ɛneɛ moyɛ sɛ sɛ agya dɛ nkyɛm deɛ ɔpɛ nwunu modua de faa ho anaa? Dabi, wohu sɛ yɛagu concrete akɛseɛ wɔ mu. Ɛna wohu sɛ dua no koraa mankyerɛ yɛ hu paa. Paa. Mpa wie a de camera bɛfa ho round. Sɛ me ankasa mafa ho mahu. Ne nwini na afa ho sɛ deɛ ahyɛ da na mɔde akyekyere ne ade. Tank ne pae. Na wofrɛ me esi nso ɔmɛyɛ ɔsɛ mesuro dɛnkyɛm no. Ɔbɛwe me. Na mesuro dan tank yi nso apae. Tank no kura mu nwunu. Nsuo no nyinaa kɔntenta ebu nsuo gu mu. Watutu tank no mu nyinaa. Nti tank no apaapae a ebetumi abu anytime. Mebɛka ɔse broni nya aboterɛ mese mɛyɛ tank no ama wo. Ma me bosom mmiɛnsa. Nti 2 weeks time baeɛ na dua fifi wɔ mu. Manhu tam dua no fifi wɔ mu. Mehu sɛ dua no apue. Na nyame dua no si ha ɛna dua yi so si ha. Na mese papa na wobɛyɛ tank no a na wode dua bɛsi mu deɛ sɛ tank yi bɛsa apae. Ɔse mese ma me bosome mmiɛnsa. Nti bosom mmienu no mebaeɛ na dua wei no awu, wei nso awu, dua bi a na tank dua bi asi ha. Nti 3 months no wei a na wei afifi, ɛyɛ ahoma nko ara na ɛhyɛ ɛni hini o. Sorry, ahoma nko ara. Ebi bɛyɛ 4 months, 5 months no, amankyere tank no ho nyinaa. By mankyere na ɛyɛ nteantea sei. Afei de mmerɛ no kɔ no na ɛyɛ akɛseɛ. Wei mu nyinaa yɛ ahoma. Ɛna edua wɔ fam. Wei ɔse obi de n'adwuma ba na ɛnyɛ yie a, ɛmfa padlock nto aseɛ so. Mfa bi nto aseɛ da. Wokasa gu mu a na yɛ padlock na etwa akokɔ agu so. Adwuma no ɛnyɛ yie a saa na ɛkwan afa so a ɛbɛyɛ yie ama nipa. Ɛbɛyɛ yie ama no. Ɛn ba adwuma no ɛka nti no obiara ni hɔ a mede padlock ato aseɛ. Nti dan kyɛn ɔno ara na ɛbaeɛ, ɔno ara na edua ne dua. Ɔno ara na ɛyɛ ne biribiara. Ɛno nso nana nyɛ toli na wɔhyɛ me. Oh, wobɛtumi akɔbusa kurom ha sei. Wobɛtumi apue kɔ obi hɔ ankasa mompɛ m'asɛm ba wɔmmɛka nokorɛ. Wobɛtumi akɔbusa, ɛkwan da hɔ. Ɛyɛ asɛm o. Ɛdɛ ayɛ dua kɛseɛ o. Ah, wei yɛtwa na wobɛtwa so a wontumi fa wopɛ ntwa o. Gye sɛ ɔne ne kasa. Yɛ amammerɛ twa akokɔ amfa wontwa. Wei yɛtwa akokɔ amfa nka metwa nsema bɛyɛ wabɛtwa program no. Bɛtwa akokɔ no twa afo amfa. Sɛ nana ani abere ɔma kwan saa. Oh, ate ase. Ɛyɛ mmom sɛ bɔ fie no nso ban. Ɛɛ ba ɛtare dan no dodo. Okay. Wohwɛ a wohu sɛ atwitwa. Ayi. Enti no na yɛ sɛ yɛnka sɛ bosom na ɛna dua ne nua. Dua ne nua. Ɛde fa. Ɛna nnua no a ɛwɔ ne nsuo mu hɔ no, ɛnoa na ɔbɛyɛ. Nyame dua pɛ na ɛyi, humakyɛn pɛ na wamfa ama. Gava, abɛ, biribi a ɛwɔ nsuo mu nyinaa ɔbɛdua bi wɔ ha. Okay. Enti Mason anya amɛyɛ adwuma no ɛwɔ tank no ho. Ahoma no ano ɔno ade akeka na adeɛ na ɔde atuatua. Esi ha no so apa nti ɔkyekyere kɔ. Nso ase akyekyere kɔ. Ɔkyekyere ɔno so kɔ. Ɔhyɛ aseɛ 17 years mfinhyia 17 nie no. Mmoa bɛɛ paa anaa anwanwadeɛ bɛɛ na wobɛka sɛ oh me ankasa fii sɛ mehyɛ aseɛ yi a dɛn nkyɛ me baeɛ me ne ne daa dɛm 21 days akyire yɛyɛɛ tank maa no apae fei deɛ ɔno ara sɛ ɔbɛyɛ n'adeɛ wadua nnua wɔde ne nhini akyekyere ne adeɛ dunson nie no adwuma bɛɛ na wayɛ a wankasa woyɛ kɔmfoɔ wonim sɛ wobɛtumi ayɛ but wei deɛ agye wo nsam. Me mmom de adwuma bi anyɛ me nsam da. Agye wo nsam sɛ ɛyɛ nwanwa. Ayɛ me nwanwa. Oh, yare bi na mehwɛ ne ne ehu paa na nipa no ɔnkɔ ɔnkɔ taxi ɔmo de ne to kia mu ɛno po Accra. Me maame adamfo ɛna ɔbɛka kyerɛ me sɛ me ba yare na ɔde no akɔtɔ asɔre fie. Ohun ara na akora no ho no wɔn akyi wɔn si dua bɔ mu adane aso still wɔn ho no nti ɔda asɔre fie ma mɛka no ma me sɛ ne ba baa no deɛ ɔyɛ adeɛ pa yaresa deɛ Nyankopɔn de kyɛɛ no. Na wɔde ne ba, wɔde ne ba me sɛ, "Ei ma, ɔbɛsɛ ɛdeɛ ɛdeɛ esi wɔ yi. Mehu bi da. Ne kɔn ne ti wɔ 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 kakraka. Nti ma wei deɛ ɔsɛ obetumi ayɛ. Na ɔbaa yɛbɛtena ase. Akonnwa plastic chair nkom. Nti ɛsɛ kɛtɛ na ɔda hɔ. Na mede aduro kaa no sɛ mo baeɛ na watwe. Wow. Ne papa sɛ, "Ei, sɛ aduro wɔ kurom papa yɛ anwonani. Ei, aduro wɔ kurom ayɛ a, aduro wɔ kurom ayɛ a." Ɔkaa no anwona. Ɔkaa no Asante. Okay. Nka mkaa sɛ ɔkaa no nka maa kaa no anwona. Ɔkaa no Twi mu. Ɔsɛ, "Ei, aduro wɔ kurom a, aduro wɔ kurom a, anwanwasɛm bɛn nie?" Ɛna agye obiara nsam wɔ mantam hɔ. Ɛna ɛyɛ ayare a ɛyɛ me nwanwa sɛ mehu bi da. Saa tam kwan afei na maba a manya 1½ year na menkyɛe. Okay. So adeɛ simple na mede kaa no. Okay. Adeɛ simple. Mede nkwadaa nkwadaa bɔɔdeɛ. Ɛna mede ɛyi brane atu ata. Ɛna meposaeɛ ɛna ahomakye 12 mekɔdware no kwanta. Na ɔbaeɛ no deɛ me bosom no nku agradaa no ɔnku bi wɔ so. Mema no bi tafere na mede sraa no na ɔtwee. Nti ahomakye 12 o'clock na mekɔdware no kwanta. Ade kye anɔpa no na watwɛn na ɔma sɛ nipa. Wow. Nkwadaa nkwadaa bɔ ne brane atu ata. Wow. Adwuma bɛɛ paa na wɔyɛ. Wei no meka adwuma bɛɛ na ayɛ a obi wɔ mesa nyarewa meyɛ sei kwataa wawu koraa baa menya no ɛdeɛ na woyɛ no wɔ ha nkasa paa. Me meyɛ sɛ obi agye obi kunu na ɔgye ne kunu abɔ so na ɔba ɔbɛrima no nkɔ fie nkɔhwɛ ne yere anim wode ɔntu anamɔ no ɔmmra. Okay. Na ma game adwuma deɛ mpakyɛ game maame me ne me. Game ne deɛ ne. Bɔyɛ sɛ nkɔ computer no. Nti na aka no ketekete no ɔmo mu pɛ sika wɔ aborɔfo no hɔ no. Ɛno deɛ number one. Anaasɛ no bɛrima bi ebu kwasea. Anaa bɛrima a wahwɛ ɔbɛyɛ sukuu no wie ɔsɛ nyɛ ne class no ho. Wo deɛ bra. Yɛtaa yɛ ɔdɔ ba me nsaa deɛ wɔ ha. Yɛbɛtumi asɛe ba yɛnyɛ. Ba bɛrima bi ebu kwasea paa na ɔpɛ sɛ yɛmem no bɛrima hyɛ mu a, yɛbɛmem ahyɛ mu. Ei, wei ama mmaa yi bɛsa line wɔ pono ano. Yɛbɛmem ahyɛ mu. Bɛka ano no keteketekete. Ana obi ayɛ wadeɛ na ɔpɛ sɛ ɔbɛku na ɔpɛ sɛ ɔtɔ honam kankan ma no abra. Yɛbɛtɔ honam kankan ama no. Na wobɛbɔn te sɛ mɔmɔne. Sɛ wonim adeɛ a yɛfrɛ no atenkwan mu. Atenkwan mu. Asantefoɔ na kɛse mɔmɔne yɛfrɛ no atenkwan mu. Ayoo. Atenkwan mu. Joo. Ɛne wɔ paa anaa totobi. Totobi. Atenkwan bɛyɛ sɛ atenkwan mu. Ne ho bɛyi nka bɔne. Ɛna ɛde bɛyɛ. Obi abu kwasea wode ne nkunu me ɛnyɛ no. Ɛsɛ mete wase a woyɛ woyi sa nyarewa ahodoɔ ɛba ɛ. Ɛɛ ɛba de so mu na ɛyɛ. Ɛnyɛ me na meyɛ. Na sɛ wɔba no adane de ama no. Ɛɛ ɛba abɛka ho asɛm. Yɛwɔ ntaafoɔ bosom wɔ hɔ. Na yɛde kosua ato so na wadi. Wobɛtumi awo ntaafoɔ. Wopɛ ntaafoɔ a. Wobɛtumi ntaafoɔ a. Ɛyɛ real. Ɛyɛ real. Nti obi hwɛ a na ohia bi a wɔmmra. Mese bi ntwa ntoro kɛse obi twa ntoro akɔ he na magye animguase na bi aka mo na bi aka mo ebi nsi da. Ebi mentwa ntoro da. Adeɛ a mentumi nyɛ mɛka sɛ mentumi nyɛ. Sɛ ɛnyɛ me me tumi. Ɛyɛ nananom ɛne Tweduampɔn tumi. Woyɛ for girls? For girls deɛ mempɛ. Prince Charles ba baabi nka mpɛ sɛ megye bi paa de kɔ. Ɛyɛ so mentumi nyɛ ma wo. Ɛna adeɛ baako paa meyɛ yɛfrɛ no tetew kɛtrɛma so. Ɛno tete yɛ dɛn? Wokasa no a obi afa. Ah, sɛ bi a nkɔmɔ a wɔbɔ nnwom no. Ɛɛ ana ɛna sɛ wopɛ sɛ ɔgye adeɛ obi nkyɛn nipa tirim ɔden. Tɛkyerɛmadɛ. Tɛkyerɛmadɛ yɛ deɛ wɔ na ɛyɛ. Wobie w'ano kan ya na wɔrebie mu. Ɛnna m'aburokyefoɔ no deɛ ɛno na ɛma me de didi o. Ɛno nana obi di ho adanseɛ maa mi o ɔsɛ ɔmaa no adeɛ bi tafere ɔde akɔgye adeɛ mi sɛ ɔno ma yɛ bi ama no. Woyɛ nso ɛfa. Papapapapapa. Obi de adwuma bi aba ha ama wayɛ ama wa adwuma wei deɛ mentumi nyɛ da. Ebi nsii da sɛ ebi afe na ebi bɛba deɛ a. Na mmom wohyɛ aseɛ 17 years. Ebi nsii da. Akɔm hyɛ aseɛ na wo maame mpene so wo papa mpene so a afei deɛ ɛfa ne ne waba bɛyɛe. Wo ankasa no 16 17 nie no 17 years no enuhu bi aba da sɛ me koraa mehu yɛ anka maa maa memfa me Mewɔ akɔm teteɛ ne nuhu bae bae bɔ matena aseɛ deɛ. Ɛbɔ matena aseɛ no ɔhene no taa m'ani saa ma nuhu bae nti me si me nkɔm biom kɔtena Nkran. Megyaa ha ma me nua ne ne maame kɔtena Nkran sɛ ɛne mekyea me sɛ menkɔm biom. Ɛna wɔn kɔ hyehyee me ɛno nie na mayɛ tattoo so ho. Ɔn na wɔn kɔ hyehyee me. Wɔn hyehyee me no mekɔda hospital saa na me ho ntɔ me no na maame sɛ ɔyɛ sure sɛ abosom ti me ba. Mebaeɛ na abosom ka sɛ ɔna hyehyee me. Ɔpɛ sɛ mesaa na mesaa baeɛ. Ɛne ne nuhu kakra bi a menyae. But sisi ade akɔm deɛ mentumi nyae o. Bra, mate aseɛ, mahu sɛ akɔm yɛ nature. Okay. Ɛna meyɛ research paa, meyɛ research paa. Mesua nature ho nneɛma nti no, akɔm sɛ megyae. Mehu sɛ Nyame a yɛsom no no ne bosom yi. Woda so afrɛ Nyame no? Nyame deɛ mekɔ akɔm na na sɛ wana na meyɛ mekɔ ɔkɔmfo baa bɛma no de ɔno na motwa mogya too much nti mehu sɛ ɛne ne bɔ abira nti manyɛ. Ba mebaeɛ no na wɔn a na mayɛ bi. Ba me start sɛ mesua nature mehu sɛ Muslim kɔ yɛ bi kurom som o. Me me deɛ na mesom no nti ɛsɛ me forget na me forget Muslim no. Ba me bosom tongo ba ɔsɛ wo papa so kɔ sɛ sala yɛ sala. Na me so metumi nyɛ sala. Ɛnyɛ sɛ wosum awura mu no, nyɛ awura no mmienu o. Yɛn Africans Nyankopɔn de yɛn nyame ma no. Kuro biara so ne ne nyame. Kuro biara so ne nyame nti sɛ woanhu wo nyame no a wobɛbɔ bra kɔ ɛnyɛ yie. Asikafo na wɔn ayɛ yɛ no, wɔn nte wakwa o. Wɔn wɔ obi a ɔtaa wɔn akyi kyerɛ wɔn sɛ yɛ sei, yɛ sei, yɛ sei, de yɛ wontumi nsɔre ndi yɛ saa asaase no owura. Efi ɔkɔtɔ asaase wɔ baabi asaase no akɔtɔ no owura dada o. Ne wura wɔ hɔ nti sɛ woyɛ amammerɛ ne amanneɛ ma no egu nsa ɛsrɛ no sɛ sɛ wo na wabɛtɔ asaase wobɛtena so ɔmmɔ wo mma ne wo yere ho ban bɔ sɛde bɔne biara nto wɔ mu. Wate ase nti akɔtɔ asaase no anyɛ amammerɛ ne amanneɛ deɛ a mekyerɛ sɛ wontumi mpo nsi fie no. Okay. Nana yɛsɔre so ɛdeɛn na etwa to a wobɛka de akyerɛ ahwɛfoɔ a wɔn hwɛ wo yi? M'atiefoɔ, me nua mmaa ne me nua mmarima ne me mma, mo mohwɛ me. Mo somfo kɔmfoɔ mu no, me ba maa mo. Mesrɛ mo, obi a biribi kyere wo so, wo wotale a na awae, wotale a na awae, mpakyɛw tu anammɔn no bra. Wo deɛ fa no sɛ wobɛsɔ me ahwɛ. Fa no sɛ wobɛsɔ me ahwɛ. Mm. Mentrae makɔ ɛ. Inya mi mɛ, wofa ne kɔmfoɔ bɔ ne ne yuɔ. Wofa ne kɛ no kɔ ngbanyɛ na anyɛ ba, nyɛ Kumasi, nyɛ branch kɔ meyɛ Accra. Pokuase hyi bi a ne mma hyi gyɛ me wɔ kɛ nyɛ twa me nyɛ gya akra nyɛ twa me kɛ nyɛ twa me atwɔn ni yɔ fa ne wa me pa kyɛw bebree obi a bibi kyerɛ wadwen bibi kyerɛ wo so yareɛ awareɛ akwantuo papers me wɔ sɛmina bi wɔ yɛfɛ no commanding soap ɛyɛ wo pa me mom ɛyɛ adwuma papapapapapa. Wogye ade wɔ obi nkyɛn a ɔmfa mma a, wodware na bɔ ne din. Nipa no promise wo 2 years a, wode adware na bɔ ne din, ɔde bɛbrɛ wo. Ɛna yɛfrɛ no deɛ tafere no. Ɛfrɛ no sɛ tete kɛtrɛma so no so. Emi bɛgya mo ano, meda mo ase bebree. Ka anwona nso deɛ no kakra. Eh. Nɔvinya, kɔnfo broni nye ya, wɔde kukuma le Kumasi kple Pokuasi. Eh, mami wɔta shi manya. Ne Najiba na va, na yɔn. Ma ma mi fa mi telephone number to. Ah, me me mu abɔ. 0533 0533 12 12 12 12 69, 0533 12 12 69. Eti ahwɛfoɔ, na kyɛ sɛ nkɔmmɔtwetwe no aha ɛne yɛde no nyinaa ɛbɛ awie. Kɔmfoɔ Buroni a ɔwɔ Akyease, Afrantwo Akyease. Na Asuofia. Asuofia. Akyease market. Asuofia Akyease market, Akyease market asɛm nea ɛka yi. Wodeɛ woduru hɔ no ma abɔ sɛ koko wura bi ɛte junction, wɔtɔn koko. Bisa koko wura no na wɔnkyɛ woduru hɔ afie bɛyɛ sɛ 1 2 na ɛsɛ waduru hɔ. Ɔno ne ɛne ne bɛbɔ nkɔmmɔ yɛho firi ne mmɔfra ase de bɛsi saa mmerɛ yi a ɛnɛ wɔgyina akɔm mu a ɔreyɔ ɛne neɛ ɔtumi yɔ. Aha ɛne nyansapɔ yɛde mu sie na yɛhyɛ mɔbɔ sɛ yɛbɛtoa so na yɛapɛ animdifoɔ a wɔn nso nim de paa a wɔn nim kuro yi abakwasɛm ɛyɛ Akyease no. Yɛn ne wɔn nso abɔ nkɔmmɔ ne ahwɛ Akyease kuro no koraa yɛ dɛn na ɛno nso ɛbaeɛ, ne ahwɛ sɛ ɛwɔ twaka bi koraa ɛde fa kɔnfoɔ Buroni na kɔm yi ne nsuo ne bosom a wɔrekɔm no nso a ɛno nso nyansapɔ yɛbɛyɛ no dabi ɛne ayɛ no kagya bi. Yɛnya ne yɛmfa nsia daakye biara no yɛde no nso ho asɛm ɛbɛbrɛ mu. Meda mo ase, ɛma mo nyinaa mo ne hwɛ. Wɔfrɛ me abusuapani Owusu Aduomi. Adɛn nti ne yɛbu bɛ ne berɛ bɛn sɛ sɛ yɛbu bɛ ɛbɛyɛ deɛ dɛn? Kuro a prɛko anim sɛbe odwambubuo bi asi kuro no mu a wɔsɛ wadɔre sra. Panyini wɔntena fie ɛma asɛduamfo. Blani pie firi mantam bɛhin sɛ pii ɛnyɛ nkwandɛɛwɔ a na yɛ sotorɔ no. Ansa na ɔdi ase bɛyɛ fitaa na anom akɔdeɛ berɛ nsi amoa wɔtua ne nsɛm mogya bi mu onim ho bi. Duanani wie kraman, woyɛ sɔfoɔ koraa, wonyɛ yie bio. Tɔntɔnte tɔnte yɛnom saa ne yɛfa. Ɛno nyansapɔ. Aboa no ntakra na ma no yɛ kɛseɛ, na ntakra bɔne deɛ fa nyinam kwatere kwa. Ɔdawuroma ntoma yɛ fɛ, ne din de sɛn? Ne din de Obama. Akwadaa wa no so na sɛ otiri mu osum a ɛnse bratam. Sɛ fɛmfɛm ne hɔnhɔn hyia a, na mmirika asa. Sɛbe kaa yɛatwerɛ ne mu Nyame nnae abu afa so, ɛnyɛ de yɛatwerɛ ne mu twɛn Nyame. Sɛ bɛdi ako ne bɛkoe bɔdi atwɛdeɛ na sɛ kofi nnuro no yɛ aben antumi anyina ne mu ampata a na wo yadeɛ ya.